Yesaya tiaduosia miɛnsa. Hwan ne oyi a ofiri Edom reba, deɛ ne ntaadeɛ bere kɔ a ofiri Bosra reba yi. Oyi a wahuhuru wɔ n'adurade mu, na ɔkyea ne tumi kɛseɛ mu yi. Ɛyɛ me a mekasa tenenee mu, na meso nkwagyeɛ no. Adɛn na w'aduradeɛ bere sɛɛ, na wo ntaadeɛ te sɛ nsakyi amena mu tietiafoɔ deɛ yi. Nsakyi amena no, me nko na metietia mu, na aman sofoɔ mu biara nka me ho. Na metietia wɔn so mebufuo mu, na mawɔ wɔn mebufuhyie mu, na wɔn mu nsuo abɔ apete me ntaadeɛ mu, na akeka me duradeɛ nyinaa mu, na awerɛtɔ da bi wɔ makoma mu, na megyeɛ afe no aba. Na mehwɛe, enso na ɔboafoɔ biara ni hɔ, na ɛyɛ me nwanwa sɛ obiara ni hɔ a ɔsɔ mu abia. Ɛna me basa gyee me, na mebufuhyie nso sɔɔ me mu abia.